Obi-Wan Multimedia. Director Obi. Nancy Semni. Director Obi. Ose Oman Boadwo. Star Record Africa. Semenya meko. Oh, meko. Semo semenya meko Oman Boadwo. Unipa utiriasia. We need see enya fe enya kono enhyem kura ne jai afina woto na we ana wusu me ka kire se kokoti dia uye dia sembeba oh enka sa jai me ka woto na woto to ayampia me to na de ato ya so eni to wusu bia suye ba fra mko oba ahema ho no ateti ya ba hima de me fem ho na me ka so oteti me na ko wajama ko iti mi bunko dwem pa ne cho o ka chira me se waje me sidie baako ahasa kasa sidie ahasa me ko fora wa himfa ampa okofa no we hini iti mi tire mai ma dwen se ti ajoju ateti ba ham ne die ekasa me kume ho wele me kume ho ubeku akoko titi enkasa da sidi ya hasanti ubeku akoko titi debi ne nyonko wona me yene ase ne sei enkasa me na me dimi ja ho na me nyim se ya oshifa ne kure na so mpanifo se e ka wona ntira na ire na aka moto kan wakoma to yem eso koto sa aboa otunu yo so akasa so yeso na kasa de so no so ebi so no so a ode de ode ba so koko seji kan wakoma to yem mebo ma otua se de no mebo nkasa dawasi se oyonko da no woda Mosemenya meko oh meko semo semenya meko Oman Boadwo Mosemenya meko oh meko semo semenya meko Oman Boadwo. Hey zina ho okay wunnie wunere machi hey ma pa wache papa afene menyan mami sawo kai me ba ufie ho no esem hunu na wudi kira me sawo kai saya kan se wumu ade yo ene ne wo krom ha o menya ya kan se wumu ade menya kra amame sawo jiji wa no adwuma me di wo no wo be hu adwuma me di wo no ade na ye o ade asem mami ade asem wo bodam na bibi na ye wo masi dwom ma bodam ma bodam pa wo oboni show mani so eti ma bone ben bia fan ban ho e da foforo se wonnim na me jama de na do ho baji mu adwuma me di wo no wo be hu ma che na me se oni nya kwan wa ya ho se wo ade na wo ko na de wo kire ko mami na dai e di asem se depending me ba be man wo di mechi ameko kan me ya asem no akwa mu ya hia me ha ni twemu akwa efu ma wo hia me ha o si nenjeje ma no bo mo enu ti mo mi awaku we ti no mi enu ko so oku no nam se sabo fra we kura fra wo ye di enipa no kwa be chu ma mi akwantimfi kwa ni minimo ku no oku me wa eno me dia me ka kire ohwo hu yo na sade ne enye nana no mada roma ena mi be pie ha den ko be ku wo be ku me ko jo to akwa be ku mi akwa hwe wo hu ye adom me dia me ka kire wo hwe wo hu ye na sade wasi abeche ha no mi gidi se wo sa pe ba bi foforo enti hwe wo hu ye me dia me ko ye be hia me me da wase why Susuma boni nyeudo Sabonya kati ani wowo Ya bonya kwano nebewo Iti fadene panate wate Nada wo yanko sa wowo Mira Agwan Ako na he na ofiri ba Oh mira
Mkotu mpasa kakra. Kwa hiyo oba adie nsa no ha niema. Aku. Mira. Ujidi. Oh. Kwa hiyo oba adie nwie kesi nkwajeje mfunama ede. Na machen. Aku. Ada na untwa mentro. Mira. Me no tina fia da be na matwa wontro da. Ako. Utwa mentro da na enne na mahunu. Ako, edie na akwa na oguakuru ho no. Mira. Guakuru din sanya wo mpo na nka wo bo ne na. Ka minkai mpo. Me wura fi da. Minkai me ko pedan. Tie. So ne obakwasea ekokusibo. Na utu ne nso de mana o de kwakire obanyantafo. Hwe. Amra oni guakohia ya na mo bo me ne asana hopo no na me honhom gina ho. Oh, wakai me. Arefie wo me so. Na mi twam. Ena mfa aguakuro wo sa me chia no no kro se wo chia wo. Me wura fi. Ye. Ako. Ada na wunu nu ho. Na wa se twa ho sede. Mira, mafom, o de fa chemi. Mira na fiye, o de fa chemi. Why? Odo. Chemi. Ako. Tano kure no na menton. Wo a woda machire. O sa fa machire metanfo ekobo me ho po. Me yira me na otifie. Ta wona matanfo e na kwa gina de a me twa wa chene. Ni suban. Onipa uti wiasia susuma bone nyeudo. Sabonya katiani wowo. Ya bonya kwano na ebewo. Na why pa na beti bwon pa chire mi wura se me ko oguakuro ho. We dem panimfo se wade ayira. E pen kwansini. Wade ya na beka vitamine ne koye. Wachi na ube kumpeni metio. Eti ya dwene pa. Na de ube duane no na ube twa. Eni monya na dawe oso obe fani wa. Chifie. Mini guakuro ento anamo na se minjai. Ochra. When you want to obeti mi na no achi. Now so you should find it. And found one the sunset or no mocha. Chifie. Na me da ase. Wade. Why na kwa kasem ne chire wo hin. Enya me no na kwa oguakuro ho na yede na wo hin teye. Why nyam na kwa kai. Nka hwe nchira wo hin. Wade. Wujidi sanya na akwate ebu aho chire wo hin. Me ba cha me nka hwe nchira wo hin. Nyini wo hwe. Wade. Kano kurante sa wuti be firi wo kwan so. Why me do so nya ta me nka asem bia nchire wo hin. Nani ayeda no wo hin te se yakogu akuru ho. Why Isusu sa asana na be ka kire wo hin. Asana na. So waye na adwen se obebiri mani a me ako. Me so mebre ne si. Wade wo de sori. Me da wase pa se wo manya mu gidie nya na wo kan ye. Se nya na wo kan ye anka. Asana na de me ni be di papa. Sene. Se mukunu nom de mfunfo achichemu a munhweye na mo ankoye sa mfunfo ni biem. Na mummra mo ho ase emma mukunu no. Na mukunu so adom. Se je be ya dachi bi mu benya dwapade akọ mu fiefiem. Na aboa mo. Mam. Yeda wase pa no ofutu. Na mpani se ni pani a. Ye. Na mam mmemi be mam ti ha die. Efiri nne ede kro. Se mo batimi ho asem a. Na mpanifo abodwa kase bia na yenimonyam hye bi ne ade be hye mi o. Mo na enye be ma be yiwa no. She. Me maami abra na oti ase no.
Okachim say, Oni Penya. Asema baba sinko yi wano. On pesa adi ni bi eti. Enti mesrem. Muma obuo. Ene odo emra mo ni mu kuntem. Na dachi mo susu monya baby pensi. Mame batampa. So menshia wanka. Abra na me ya bofra e wo ma wawi. Mame. Kama wawi. Na so san me wo batampa ka bi. Ejina na chins. O kameni sene me. Menre. Me twine sa peni. Me sa kasa. Esa peni. Amenne. Ami mi fie. Ma warie. Hey, me ni me kunu. Ami agoni. Are you say that? Anya owo adisiadi bu di ma enchirima no. Enchirima nso ni babeto. Itime damwase. Kemo aye ni sa amame. Yaji. Mom, That's it. That's it. Yes. Kwanda. Papa ba. O se me ne menyo ko be ma ba. Me ka chire no. Senke ye be da na se na ti. Yeah. Nanu mo ni. Kasana me na ho ma me nti. Papa, that's it. I will akwenya with your mommy. Papa, tell me about her and your bonny dear. Papa, if I said only mammy, and the mako. Now, what ceremony would your party and a baby be as? Who could be if you wouldn't be a me person who I said, I can be winning what? Me so much to me and Anteso. And no anything I may buy. Papa, Makuma so idea. Toma. Ya sempa. Ira, ya sempa e. Odofe. Papa. Ani musa. Ake be na ba wuti ma na de wo be kasa ansem ya kire. Me ne wo maami. Papa. Sabe empani se. Body. Onim se wo be ye bia ko. Anu ti na da na ne matwa no wo shi. Sabe be ye na wo japade enkoye ona na ni bi die. Anu ti na maba. Sa wo de me be ko. No kire mo japade nyina sabe be ya me odofe wabakan. Besu metumi etuso na mo wo bra. Okon great. Me ba. Papa. Ele. What coming pension papa baba. I feel a man was a wing. What you want to? I feel a man was a major party shop on sa. You bet me a shot so come, mammy. Eva, Mammy, break a crack. Mammy, quadrillion home. What? Papa, your might. Oh, the Jim Fracaka. Mabra, me da dem ho no, e ti se me se openyi di abo. Obedi mafu yi mu aba se, okofe na afu.
Okay, so if you want to tell me here, send it to me. Wonderful bravo. The oyerepa, the betu kunufu, ya na waya. Msambasha se, swiki na kono. Betu tuminyama nyina ayi. Okay. Mami yako de. Na okay. Ntuntu na bayi okwa. Ama bunacho. Ode kan. Ode kan ko. Ode sorry yako de. Ode kan. Sorry. Ebi abo fresu. Ne fo ya na ope. Eje ben. Eje no sam ke kan. I bet to me you joining say young come na young kuntia asana. Send ye beya, a benya yanimonyam ni bio. And I may say me fro, na ma catro. If we say a penny for say, ye need nam yeja. 120. A carbon no, why not? The go to the that's the one when we are not Nobra, meda wase. Wakwanya sronko a wo de ama me. Nobra, sha obo se efiri nari koi. Min tu agina bia, min kan kira wo biem. Se wo iti. O se ko odra amane. Tiasio, Otiase Mameda, Onone me botentim. Amen. Asio, my joy. So in the Oba hima o. Pacho, bihian kaka. Muja, me do obo ade si mani swing. No one me ni Friday, me ni makomentu. Eh, into a town for we share me swing. Me ma wati asiese obo ade aye message na moa oto me a mechrinka from hwe wo si dua mu mokokua me mia wo so na bebo eti otanfo awota me wo se me nya me kwama obo adwo prisa me nya me ye ma obi eti me kwama mo bo adwo otanfo awota me se me kwama Minya Ahema. ah minya Mama wa kwaba. Ja, nana. Oh. Trying kaka me bawate. Oh, atu. Minya, apomwe. Wade, jina baby mama. Nia kasa na matu me bo asio. Eye wa kono aduane. Aduane a opepa de ma o. Timisiro. Didi mama wate. Didi mama. Akono no. Di mama. Na dia no be. Obiesu a obewudi ewu. Wankasa biesu. Odi biesu to bu asi biesu na hyedi ewu. We de madam fu bia fu sia se me call. O hwe ogba nanim aso omi so bo bi. Odi biesu. Okay, friends, you be here so. Biesu ansan obi ewia na ma ho nsa. Biesu ke fa. Ni kan ho nsa o. Biesu mami. Hey. Hey! Akon. To. Say aduane we. Da e di mi sisi akonya sisi ya aduane we. Ene e de bo matena se. Ti mi ni hu agro. Akon. Onye. Oni memira ye nti. Onya ye boni bia.
wa boa pa atenase na wakɔ yɛ makɔnɔ deɛ sɛ na bɛyɛ me diwia me dum fon so bɛkyɛw ene die tie ebiane die mɛto me boase ma ba bam ma dinasɛm ama no na mo me wie a mo fon so na die esan da ho nya fa nkyɛ wo yɛ mura didi mame mpanimfoɔ se ɔyerepa ene wonim ni kunu ɛyɛ mkom ti na maya ma no sɛ odi wie a ni ahwɛsɛ odi bɛkyɛ me anasa mfa nkyɛ na ho me fon sei toko ni bi opɛ posi na pampam bu tina kesiye akesa bema memni mawo ti ma mfa wo infom na bie kwa ni wi a bia ka na de ye nkonko a eto ohini see us alone. Odini Oba mbroa me be ase da benya na me ho be ya kro menya me sachira kro menya ni fin masaka po medwem nanso wanya kro mafe na me bo me nsema na be ya ne fe ewiase mu di otenwe ya o me be bia je nchirima me ya na sanye ya mesana ko fise kuntura ya ni nchia na ekro mekwa ma Oman Boadwo mosemenya meko oh meko se mosemenya meko Oman Boadwo mosemenya meko oh meko se mosemenya meko Oman Boadwo obade atiase o otiase mameda ono ne me botentim timisro nie wo hwehwa me kra mesi minstro pempem krofon pempem atwa me ho ahia ewo musa watwa me ho ahia de nenso bedu musa nkase muja medu anije senani de dikaya ote enene wonsumo am da bio de pia me konsumo pia me te saa ne no awokɔ na sɛ wote ne na bunkotodwe na ka sɛ me paakyɛw ayɛ aso tio me konfo esu de minsam ahyawa ko no ma hifie ho mi wa hene esu sɛ me bɛka kyerɛw sɛ munhwɛ na woni wo man obia anum duba mu nsuo Mfumata wakwasa wo hene yele ne yare de ma chiere abono no won pa bie no wiase mutuna sa ne yare enkantum mfumata enfo mi kunu de me ne me bai afa kwan bi so a aya me ya mo be fa oba boni ene ne ba boni enkotu afiase e pese mtua ne soka me fa me papa boni enche no da esumie mami uba no ofrase tete ha mama da ban enche kra na mo sutu sai edien e na me mfanya okunu enkuno fa yale a eni aduro boni to wo mame oyo odiyefo tete ha mama na brante na bin pa ohene ne yare owo yare ansana na benya ahonde aje ni moja ade pera iti sansio me fa kwa hifio ko so edi edrei ekam wine fata